Meda wasi Erade ade nyina asutumfo wa wadi nkunima majen ene de Erade ye mpaebo ne se befa ene dwumadi nyina nomum ma yente wonka ma yente utumi nka ma yente wa ho odenka Erade ma wasam no entena akra biara obeti ma wasam no entena ne mu ma ne mu abrabo foforo esanse Erade enche na waba na Erade wonante wo wasam mu na wonfa woni padua emmo abrabo kronkron ma wo Kristo Yesu na so yi wani onyama dia ye ne wo nyina abom ye ne won abom akodi de wo sorosoro ye hye wani monyam wa wadi nkunima ma ye Erade me bom pa gya me akasa mu no wade himoja no fa utumi ahoɔden ebo me ho ban me mpa ebo ne se Erade fa me kyerema nyame nkronkron wankasa be ye adwuma wo me mu na Erade gi akra biara ye wo dia ewo Yesu Kristo dinum ena me bom pa ye amen. Amen. Praise the Lord. Me patro mu nyina mo ho ti sen wo Yesu Kristo mu. Me gi di se Kristo nti obibia ho ye ewo Erade Yesu Kristo mu. Me patro ne day Erade ama adom pron kese bia ma yen. Ye ka se enuonyam enka ne din. Samre ye besua Erade Nyankopɔn asɛm no eti fini se ye onyankopɔn asɔre dan ye onyankopɔn asɔre dan hallelujah mpatro ye be bia twerɛ no na ya kan Romans chapter 12 verse 1 to 2 Romans chapter 12 verse 1 to 2 mpatro mekenkan enti anuanom megina onyankopɔn mobrohunu so mitumofo se monfa mo nipadua nsi ho se afɔde a etiasie a ye kronkron a so onyankopɔn ani a ni munyamesom a adwene wo mu no na munya mo ho se wiase na monfa adwene mu foforo ye nsakira mo ho na masode eye onyankopɔn pe na eye eso ani na eye no ahwe hallelujah mpatro baby aye kan yen twene se osi enti anuanom osi ogina onyankopɔn mobrohunu sutu yefo se yemfa ye nipadua nsi wo se afode a etiasie hallelujah Erade se yemfa ye nipadua nsi wo se afore etiasie ebia baby se na eno so ne den Bible say ye onyankopɔn asɔre dan say ye kan 1 Corinthians chapter 6 verse and 1 Corinthians chapter 3 verse 16 na 1 Corinthians chapter 3 verse 16 na patron per say ye kan ho 1 Corinthians chapter 3 verse 16 to 17 Kolotofo homa edi kan etimiensa nti chemu dunsia ekosi dunson 1 Corinthians chapter 3 verse 16 to 17 patron making kan Monim se mo ye onyankopɔn asɔdan na onyankopɔn honhom timu se obi se onyankopɔn asɔdan a se na onyankopɔn be se no efri se onyankopɔn asɔdan no hote na ene mo ara hallelujah Osi yenim se onyankopɔn ye onyankopɔn asɔdan na onyankopɔn honhom tie mu na osi so bi se onyankopɔn asɔdan a se na onyankopɔn be se no esas na efise onyankopɔn asɔdan no eno ne ehote na eno ne me ene wo hallelujah eno nti na Romans chapter 12 verse 1 to 2 ne ka se Ogina onyankopɔn mobrohunu so etu yefo se yemfa ye nipadua nsi ho se afɔde a etiase ema otiasefo nyankopɔn hallelujah se ye onyankopɔn asɔdan dia na se yete ye ho firi niema bia ente ho eniema bia emfra ye nyame achiwade se ye ye ho efiri ho esa se ye onyankopɔn asɔdan osi ne honhom atiye mu Esa se ma obo ye no Bible say ohome ne nkwa home egu ye mu enti sa home na wo ye mu no ye hunu se enye ye dia
na mo Awurade dia eno nti ne sanse ne honhom no ti ye mu nti no otu ye fo se yemfa ye nipadua yi ensi ho sa afode a etiase ema Awurade hallelujah sumini adofo so wodi nipadua ye si ho se afore a etiase ama Awurade ye Nyankopon ana se wo bobra bi a wankasa wo pe hunu se wo nde wo ho hunu se enya wo pe na wo de tiase Awurade pe enti na wo tiase na Awurade pe enti na wo ho eno nti su biara na brabo biara wo mu no hunu se enya wo pe enti na wo ho hunu se abrabo na wo bo no Awurade Nyankopon na dum ne kura wo mu na wo tiase abedu same hallelujah me patro say kan 1 Peter chapter 3 verse 3 na patro me kan ose mo mamu ahihye de enye honamani ade mesawo ni sikahye ana atadehye mu ose mayemma ya hihye de enye honamani ade mesawo sikahye eni atadehye mu enuanom Bible say yefa ye nipadua nsi ho se afode etiase ema Awurade Nyankopon ena wasan ka se yemma ya hyehyede no yemma ya hyehyede ne nye honamani ade esanse nipa ne bebre de wo ho ato wo ho niema anase wo japade a wo so eno nti no wo do niema a wo no wo de wo re nyina hyemu obi tumi ti sika ekoto wiga ne boye den na odi ahyeniti enso na bia ntusududu krampo no onyi krampo ntusududu na odi benya ajapade wo soro no eno de onyi bobeti sa sika no na odi akoto sa enwi na ede ne beko oseye mu no na odi agu ne ti so Onyankopon si ye na sorry dan dia ene na se niema bi wo ho a enye se ye de keka ye nipadua osi asoda na ho te na eno ne meni wo mienu sa asoda no ho te na ene no meni wo mienu dia ene na menua esese ye de ye nipadua isi ho se afode a etiase ampa hallelujah esese ye yi ye ho fi wiase niema enche na etwemu akono Bible say yen mayen do wiase ananioma ewo wiase say ye do wiase a osiso bi do wiase a na Onyankopon do no eninimu na wiase nioma nyina honam akono eniwa akono eni asitram ahoaho na osi enfri eja no na emo efri wiase na wiase ni nakono de nyina betwem akọ na de oye de Onyankopon pe no ebetena hoda hallelujah sumini adofo enede mi bisa so nipadua no de asi wasa afode atiasi ana se odu nipadua ne bo abrabo bia wankasa wo pe odu nipadua ne ye niema bia wa wo pa na esa ofisa wo de wo ho Bible ne se o si na ye ndi ye ho eno nti no se ye ne ye ho dia na mi nua adofo esese wo yi niema bia enfra biara firi wo ho eniema bi enfra de obekọ seye mu ese wotu sa niema ni nyina egu obebi sam se niema ni bi ni den eniema ni bi ni vivon ayehye rasa yebo eyedi nwitu aso ebo ka kan ra yedi enwi ahyema yebo ene expense peme ayetwi yeti peme ayetwi me de da me bisa se wo bia wo nipa no betra siso adwen ho a hunu se wakoto cream ena wo dia ko shop ena wo watena se no mo dia atwe enwi no because eyo se asiefu ena o matwe na asie na ye bete kama ma ho bosome na hwe se bete na wo twe ye no eno a na besan ya ba na watwe de na nsoso no nye no na Nyankopon de bo wo nti no ubon se old one na se natural one na Onyankopon de ma wo no eno na besan ababiem enti no ese wotena se na odwen ho se ene ade ene me kasa o esa se de wuti ubeye ne bia no ebesan afu biem enti na che se de Nyankopon ade ama ye no eno na ese ye ma ye ni ko ho
na yema enumo eso ye ni. Hallelujah. Ma ye mfa niema bia emfra enkeka onyankopon asodan ho. Se onipa asodan anasa asodan onipa de ne nsesi. Se wonko gina asodan ho na wonjonso anasa wongu nsuo. Anasa wonkoye ontutu niema basabasa bi entutu asodan ho dia. Ene minua hu se wankasa onipadua ya asodan no. Se woye no se dia wo pa akonta ben na ewo ho a wo bebu. Anasa akonta ben na wo bebu a kire Awurade. Minua dofo ene de Awurade ne wo kasa se ade biara wo ja anasa ade biara wo de akeka ho aka de onyankopon aye no eti se de wo som bosom eno ti bomodin se obeyi sa niema na firi wo ho nipa bebre na yakoto friend say ade ya mo de keka ye friend say enwi a ye de toto eni so ne de ayesisi akwa de eni ntonwu no so kra se o maye bia wo de tare ho a na chese wani nton se de nyankopon aye amawa wo ho no eno de wo mpe eno no enye nyankopon wa anye ni se de wo pe ha nti wa wo ye no se de wo pe nti no ukoto eni ntonwu na wo de atare ho na wo de ye friend say enwi atoato wani no so wenyina ye nyame achiwade a enche na ne mmaye na ba suso bana sesa nema no wo ho a susa na obegina nanim afa menu adofo sakrawa dwen na yisa nema ne nyina firi wo ho asem na eba na nyema asem na emoye Kristo Yesu asem na ode ma wo se obeyi wo ho afiri sa nema no mu na wabo abrabotene na wabo abrobro kronkron na wodi wo nipadua yesi ho se afode a etiase ama otiasfu nyankopon. Hallelujah. Bible say maye no wiase osi maye ma ya hihede enye honam eni ade osi mamu mama hihede ewo 1 Peter chapter 3 verse 3 no mo mama hihede enye honam eni de mesawo ni sikahye ana atade shemu osi maye mane nye honam eni ade akọ hihye wuti abokan ro de obi nua to aso wo natural hair nanka obetumi de aye wa bon kama meka se ye nananom tama na se ye maame mu ye nananom no amudi ahoma na amudi abo mutini fefefe enso ene nipa se ye mpenia onyankopon de amaye no na mo de yankasa ye pe no eno na ye pese ye eno ntili ye de anwi a enye enfri nyankopon no eno na ye de atoato ye nwi so ena ye bobre bia yankasa ye pe obi wo ho so a ote adwaman mu tese onye na dwen se obesakra enti brebia ope ena obo obi wo ho so a asem obeka fi nanum no tese u disa u dan wani sa hwe nipa no Bible say ye ma ye kasa mu mre nyam da enchini wo mu enuanom ye enche na ye Awurade Yesu Kristo aba enu nti ade biara ye je no ese ye hunu se akontabo wo ho enu nti ese ye ho firi niema bia enti ho de bia meka se onyankopon ebo ye no especially ye mma no ebe biara onyankopon pese ekwan ba no ekwan ba ho so asumu ekwan nyame pese ya asumu entokro ba ho anka megidi se ye nyankopon no enye ne den se obema entokro aba ho na ye hu se ye de bibi be hyemu nanso enipa ye nim se ne ye no ne nyankopon ya ma ye no enye enu nsisese anu ya ye edi bia keka ho amasisi anu owo na owo oba eye o se ayi oba na ma wona se me bona sum na ye hu se obi kra mpo de o se na ye hu separate ewo mu so oba nam ho na on sha sumade a ni be man so nam ho a so ye hu ni difference wo mu ana enuanom emre ya ye wo mu ye mre bone na nam se ye mre bone nti no bone fo ne nam na de kwan so eni kwa awro bebre so pese otwe nipa ema no ho opese otwe akra ema no ho menu adofo ma wani mbra wo ho so na ade biara wo ja nam nyame kwan so ade biara wo ja wo pa kire nyankopon se de oye ma wo no ana se de wa ye ono enye no ma wani mbra wo ho so na etu ni nyina egu ewo Yesu Kristo dim amen. Ose
ma yenim se ye onyankopon asodan na onyankopon honhom ti ye mu osi de obese onyankopon asodan no onyankopon bese no eno nti mo ma ye fa ye nipadua nsi ho sa afode a etiase ema erade na seda chi bi no yi na ni onyamadi a ya se afata na henie no hallelujah osi ma ye ma ya hihye de enye sika hye sa asomade hye obitumi kaliska no akoto asomade a ne boodene wo akoto sa nema ne nyina no won ho a menua dofo enya de obetumi akosoro ahemam ho esa se ye nyankopon no ye kronkron ye nyankopon no o chifi ene nkekaye biara eno nti se osi ye fa ye nipadua nsi wo se afode atiase ma ne dia ene na menua dofo ese niema bia na wo je no eniema bia na wo kondo no wo yi wo hunu firi mu na ma watumi anya enkwa ama wo kra hallelujah. Say ye kind Deuteronomy chapter 22 verse 5 now Bible ka say obarima nhye oba de na oba so nhye obarima de enne de na ye huni enne oba tumi e de trousers sinimu a kire say wo hwe kra na wo yo ka say wo yo oba no wo wadanfo ba na bi wo kra kire say won tumi nhwe because so wo hwe dressing na we nipa ne gina so efri ne tire su kosi ne nase emmowira ya to so a kire say ye friend say me who said that they aboa ben crab already say tintin ground any empabwa ogina so ni trousers yo de amia no ho pampe amia ne to any ne tiri wi a egu ne tiri so any nanim a wakeka no dubre a menua dofo erade da bi ba na sa niema no erade se eye nachi wade esa se na so dan no ehote enu ti sa niema ne nyina se ohun se emfi erade enti na ene de erade nam ne tumi ahode se pese me nu mienu ye ti se anase wo ti se ese wo yi ohun free sa niema no mu ese wo dwane free sa niema na se sa niema ne de obekọ oseye mu enu ti ade biara wo de hihye wo ho a wo pa kire se de nyankopon bo wo no enye no menua dofo bo mode na ene de sakra wadwene na sa niema ko no bo mode asisa ne nyina na hye no na nya enkwaje ma wo Christ ase sa niema no ebetwe wakoseye mu erade ehu ye mobo mpacho ye say ye kan First Timothy chapter 2 verse 8 to 9 mpacho me kan First Timothy chapter 2 verse 8 to 9 o see enti me pese me ma bompaye ma emie nyina ma ensa ehotie so ebufuo ana echinjie mmemu na no se sara nso na ema nhye atade a ese infa eni a ewu ade ni adwenemotie nkeka won ho enye mesawo ana sikahye ana ahwenepa ana atade a ewo buo mu pen no me de kan se na emo nyuma pa a ese emma a woyi nyamesom chire mu hallelujah o se 8 no se enti me pese emma bompa ye me nyina na mo ma ensa ehotie so enye abufuo ana echinjie mu eno nti no enuanom Bible say emma so no o se opese mo bompa ye mo bompa ya mo bumfu mo tese mam chinjijie ne akeka no nyina mo yi mo ho afiri mu obema bi wo ho ne yire ya kasa kra na oba ne pe ba bi de ne ti ahye nso oba no akofa no Bible say mo mienu mo ware na mo nye ho namba ako enti hunu se mo ware no mo ye ho namba ako enu nti na se wotumi edo wo yire no se wankasa wo nipadua se wo wotumi so bi tiatia na se wo anya wo da ene na ese se wo se oba na oka wo ho no
oye wo nipadua kwa mu bi nti ese wo di ebuo ene ni die ema no na oba nso so Bible say wo bra wo ho ase ema wo kunu enye se wo kunu ka baako na wo so aka mienu da bi enye se wo ma wo ho so esan se ebia wo adwuma wo bia asetire mu yese ebia wo kunu no da bi ese wo bra wo ho ase ma wo kunu se de nyame asem aka na be ma nso so wo do wo yire na wo di buo ni die bia ema no se de oba no so oba no so sara wo so do wo kunu na wo di anaso obra ho ase ma wo kunu na ebuo ni die bia wo de ma wo kunu. But you can 9 no 1 Timothy chapter 2 verse 9 na osi sara nso na manhye atade a ese emfa eni a ewu ade ni adwenemotie nkeka won ho enye mesawo ana sika ana hwenepa ana atade a ewo buo mu na emo enwuma pa a ese ma woyi nyamesom kiremu. Hallelujah. Enunti ma Bible say yenso no yemma yenhihye ye ho yemfa yemma ya hihye de no enye dia ese osina yemfa eni ewu ade enkeka ye ho eni adwenemotie enye se wo fe se wo yo ban ti se na medi kan no na wakɔhye we von tese sa we von no kra de bo eme wanwa ababa obi a owo ye bro no so ase ene mi hu na me se onu ni ana se enye ono because ebi wa be hu no na friend say wa hye we von tietia enti na ebi wa me hu so no ebedu mi bi no wa hye tentente ebi wa so ase wa bokan ro tese wa dane friend so be se abosuma ketre na odane no ho sam me nua dofo ede wo ko oseye mu enu nti twe ho free ho na wanya nkwaje ama wo kra. Bible say yemfa eni ewu ade enhihye ye ho ese wo de eni ewu ade wo hye atade a hunu se atade ya ma hye so eye se me di pia bonti ana ma nyame akasa na me kasa nyame honhom ne tiye mu enti se wo ya ade a enya wa nyame honkronkron na yi wo nten enti ma nyame honkronkron na ndi wanim kasa awrade ade a me hye eso eye anam enya obenya asenka no wo mu se ade na wa hye no enye na wayi afri wo ho koshe mini skirt tie ana trousers a eye nyame achiwade no na fa nchekire wo ho na wo de na mabonten so na ba ma bia ono na onim hwe no ode nani akohwa na de na koto oseye mu me nua dofo. Bible say yefa ye nipadua nsi ho se afode a etiase ema onu nyankopon. Hallelujah. Enu ti se na de me nua se wo be bubu wakoma na se wapa wo ho achi efisa na ema ne nyina mu na wafa Awurade Yesu Kristo se wo Awurade ne wo kraje nkwa na wabɔ bra kronkron abrabɔ kronkron abrabɔ trene na wananti wo kronkron ya abrabɔ mu na wo de ani ewu ade a tese wo hye na ho so ade de nanso bi ani ho abɔ wo bra onyankopɔn so ne honhom na ati wo mu no obekɔ so ara dom wo na ma wakwan nyina ya jojo na dachi so yi na ni onyamadi a oni wakodi de e wo soro ho. Hallelujah. Say First Corinthians chapter 7 2 Corinthians chapter 7 verse 1 na 2 Corinthians chapter 7 verse 1 Patro making kind 2 Corinthians chapter 7 verse 1 Patro say na afe say ye wo sa bo hye adofo momma ye hohoro ye ho infri honam ne honhom mo fi nyina ho na ye wie ya hotie onyankopon suro mu. Hallelujah. Osi esan say ye wo sa bo hye afe say ye wo sa bo hye esan say onyankopon be hye ye mbo say osiesie tenabia fefefe bi wo soro ama ye no sa bo hye na onyankopon de ahye ye no enti no osi ye hohoro ye ho enfri honam ene honhom mo fi nyina ho na ye wie ya ho tie wo nyankopon suro mu
eno nti se anyame asem a ebe se wo mfa ne se asem bia kwa na mo sa doyan mu wo bepa wo hu achi na brabo bia wo bo su biara wo wo mu edwamambo bia wo hyem atese wo de ho a wo nde na ye o se me jaya baba we na se me jaya brantie ya me nya sika enkonkodi a wa wonim se nipa no nya ho ade na wo ne hyehye ho no se wo jaya sa wo pa ho achi na wo fi sa niema no ho a me nua dofo na wo de ho si wo se wo bebo abrabo kronkron ene abrabo tene a aka wo benya nkwaje ama wo kra hallelujah Mini adofo enche na Yesu Kristo aba. Eri enche na Yesu Kristo aba bibia kire se Erade baye no aben. So ahoboa ben na wasiesie. So be ma wiase niema ya eye sa rivone niema enfra nyina edi wanimu ana mini adofo. Hunu se ni pedwe a yedi ni namwe ye friend say bottle bia e cover ye ho na spirit na wo ye mu a ye honhom na onyankopon de ama ye no eno na de ye koda nkwamu eno nti na se wo hunu se fa wo se ne a wo be hihye ni pedue afa efi utiri su kosi wo na ase no hunu se da chi bi no ni pedue be ka asase su wo fom na okra na wo mu no eno na ekogina onyankopon anim. Enti the Bible say would do ni pedue eye wasase so no ubebu ho atendia ende na menua ene de me gina Yesu Kristo di me stu for say sakrawa dwe finia enti nyina ho ye ho finia ma nyina ho esa jewels ni niema ni nyina eya abosom som ewo nyankopon ani so twe ho free sa de no ho obi o si o meyiyi masomade o meyiyi me trousers enso na ne wedding ring na ehye no Bible mo ehifa na yedi nyame asem kire se o shira Adam and Eve no o de ring hye omo o de na asem na ma won eno ntin me nua dofo ma onyame asem enye kase wo wabrabo mu na nanti onyankopon asemu na pa ho achifri niema antimu na se wo yesa na ubenya enkwaje ama wokra hallelujah mi patron pese me maya kan bibi ewo 2 Corinthians chapter 7 2 Corinthians chapter 5 verse 10 2 Corinthians chapter 5 verse 10 patron me kan o se na etwa se ye nyina kopie Kristo atembo edwano anim na obiara enya dia nam ni nipadua so yoye no papa bonio ye nyina sorry me o si papa bonio said dia oyoye no aha enti na se ye hu se emri bi ba ye nyina ye bekwa kopie wo nyankopon atembo egwano anim na dia wudi nipadua yeye se wodi nipadua bo abrabo kronkro a menua dofo ubenya enkwaje ama wo kram na se wa fa nipadua no ambo afa ye friend se nsi ho sa for etiase na wo bo bra bia wo pe na wo susu se wa na wo de wo ho enti wo pe se wa utumi ye nea wo pa menua hunu se atembuo wo ho o se bedumri bi no ye nyina bekwa kopie onyankopon anase Kristo atembuo adwano anim na se nea wo obiara di ni nipadua ye no se wo ye papa o se wo ye boni o wo bekwa kobu akonta menua dofo ene de ye odombre mawo ene de ye nkwaje da mawo memprimu akoma na menka se de ensem na ababa we oti we ya okika kikan na mofa asem na eba no na asem na wo befa no na wabo abrabo a eye kronkron ne tenene na niema bia ye fini kika ye wo de kika wo nipadua ye onyankopon asoda no yiyi sa niema ne nyina afri wo mu na se wo ye sa wo benya enkwaje ama wo kra hallelujah ene ye odombre menka so mama mo me life afa na me ye teenage anase o afa na me ye young girl mama mo bra me pe mi benyia na masachira madwe menua woni mo da Yesu Kristo eba bibia chese ne maye no aben
bibia kire se ya je nkwa no ne maye na ben bibia kire se enche na waba even so maye mpo na se ukoda na wansori a menua anu ye ben na odebekwa akogina wona tembo egwa nanim enu nti na me nam yerade Yesu Kristo so me tu fo se yi niema bia enfra efri wo ho ade biara de obekọ seye mu no menua dofo jai ade biara wo hwa ade obekọ sem no pa ho achi fri ho de bia first na me ka se tama mente kronkron ye abrabo no me say na Europe a ye we a awo bebrebe na ye beja trousers hye nti meye den na me ka ehye Kristo Yesu din animonyam se tama na me hye trousers no na me ti awon kankasa ba nyame adum a me yi me ti kronkron ye ne tene ne ya brabo a me jai trousers ne hye no me nua dofo me nam kra menti awo nso tama na me hye trousers no me ti sa awo de me yam nyina wo so enu nti no menka se weda ne ye different na se weda no se sisi ampo de me de weda no kra ka me ka no kwa esan se Ghana kra na South Africa ewia bo ho no o se no bia hye trousers ne san se ya de obonefo no de aba so pese o twe akra de ma no ho me nua dofo men ja wo mu ma obonefo no huno se ni pedue enche ebebubu anase ebesei akwa asase ase na mo kra na ewo omu no enu na ekwa akogire onyankopon anim ene de me kanfo Yesu Kristo amawo sa wo betie na wa ye asem ya me nua dofo benya nkwaje amawo kra memfa ne se asem be na sisei kan memfa ne se ade me bo makeup a na no so ye den anase me kan lipstick ye den me nua dofo so nyankopon bie wani na wahu ba bia sa ne ma ne fi ba anka wonam a wanka sa wo de wonsa begu uti na waka se Awurade jeme ano nti no ene de Awurade de na sem aba se sakra wadwen free sa ne ma no ho na enche na waba menua dofo enche na Yesu Kristo aba yi sa efini ma ne nyina free wo ho osi ye fa ye nipadua nsi wo sa afode atiase ma Awurade osi ye nipadua ye onu nyankopon asori dan dia enne na so nyankopon asori dan ye kronkron dia enne na se asori dan ye hunu abontin ye di buo ma ne dia hunu se wo nipadua eye nyame asori dan hu se akonta bi e wo ho ma enu nti sakra wadwe free ho da bia ya meka se wo ko estate agent for na ko renti edan a wo to me nka se edo no eni hwa asenti wo dane na ko aha se no wo to me nka se pe ade abetumi an se bia on beka se oma siesie mu ama o anpo di oma siesie mu ama no ese wo hwe se wo be hwe so kama efi se omo de mawa acha be 3 months on be samba so omo ba be hwe be bi omo de ma se wa ye ho ti send dia omo de ma wo na onipa ade a wa ye mpo no hwe nani e wo sa de kro no na onyankopon a wa home ne nkwa home egu mu no ono na omu ne wodi onipadua be ye ho akonta na menua dofo ene ye odombre ma ene ye nkwaje da ma memprimu akoma na menka se de na ababa we kan na mo fa Yesu Kristo na wo fa Yesu Kristo se wo kraje nkwa menua dofo wanka sa be hu wo mu se sa niema no nyame be bia wo huhumani na wo se sa niema no sa na etwe wa ko seye mu ene dey Awurade di asem ya mame se me fambro se sakra wadwe efi abrabo bia wo bomu ensanom a wo mu a watomo ntentan edwaman bia wo dem a wonti kasa krono adwuma bia wo je entro ne niema akeka ho a wo ya eno ntino wo feel se wa ne wa no ene Awurade asem se sakra wadwen esanse ne maye na ben oji friends emre eni ho ma wo emre bia ni ho ma ene ye odombre ma wo eno ti se wo be prim akoma na se obe bre wakoma se obe bubu wakoma ama asem ya na se nyame asem ya eba wo nchen na wagi Yesu Kristo edi na wapa ho achi afiri abrabo su bia wo mumu a menua dofo benya nkwaje ama wo kra ene de Awurade asem a
Osi ye nyina na se me fa mbre wuni me ka no me ye me de ho adwuma enye se me ka na maka ne keke me hwe me nkwaje su ye se de be ya me su metutu manamo si Awurade me nyankopon anamo mu na mabọ abrabọ kronkron na mabọ abrabọ tenene se de be ya Awurade ye nyankopon yi no ho adi a mene no bebo makodi de sanso na me kanfo Yesu Kristo amaw se won so fa Yesu Kristo eye wo kra ne waje nkwa na nkwaje beye wo dia ene de nyame asomdwe enkam ewo Yesu Kristo dim Awurade nhira asem iso na ene de wutie asem ya asem no emutume no emwaw na yi niema biara emfra efi wo nipadua hogu na nanse wo kronkron ye ne tiri ne yem Bible say adagya na yede bae na adagya nso na ebesan akọ na hu say adagya na yede bekọ no atembo bi wo ho sa adagya no mu enti bomode say nen efi na ekwe ubeyi niema emfra biara efi wo mu na waba abrabọ kronkron ama Awurade Yesu Kristo na nkwaje ebeye wo dia amen patro ye bompae me da wase me kra dofo papa Yesu Kristo wa wadi nkunim amajen ene de Awurade wo de wasem aba me paibon se okra biara oti asem Yehowa ma wasem no engu asase pem e wona koma mu mane fa wasem no nante wa wasem no mane nyi buano no nyi niema bia enfra biara fi ne ho engu no fa ne nipadua nsi wasa afode a eti ase ema wo Kristo Yesu na so yi wani onyama dia Awurade wa be fa ye nyina de wakọ utena bia kronkron ho utumi ade nyina je Awurade wasem se wo mpese okra bia bayira enu ti se ye Awurade ma asem ibaye no Awurade na chese butai bi wo ho a unam utumi ahode so ede beji edom de ama wo ho Awurade ma wasem endru baby biara na Awurade wa beti biara no won fa adwemo foforo ene akomamuti anye wasem na se wo yi wani onyam adia Awurade ye nyina ne wabom adide wo sorosoro ye hye wani monyam ye kro wudi ye wo kese se watie e wo ye Awurade Yesu Kristo dim na ye bompaye amen. Epacho say subscribe to this channel. Subscribe it. Na hit it. Bell notification no. We are now like it. Now we comment ewo. Nyankopon hyira wo.